Apostle Kwati ni na ansana ebe se Nyankopɔn dwumadi ase ne de asɛm na ba na ebe di kan ne abɔ mpaye ɔso ne asase ewura obrehumfo agya ebɔ mpaye ɛda wase sɛ ɛnɛ nso ayi adom na ɔme ho kwanse mfo asɛm mmerɛ onkrɔfo sɛ mo wa hoɔden ne utumi eni nsɛm yachi na enye nhyira ma yɛn ɛda wase wɔ Yesu din yi mu amen amen. yɛde Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ayi adom na ɛnɛ nso ɔme ho kwan ne de na asɛm so ɛbrɛ mo last week no yɛhyɛ nkyerɛkyerɛ bi ani ato din sɛ perishable food ɛho adesua ase aduane a ɛsɛyɛ na yɛka sɛ ne yɛbɛto aso ne ahwɛ aduane a ɛnsɛyɛ na yɛasɛm no yɛyi firi John chapter 6 yɛbɛkenka wo kakra John chapter 6 25 to 27 obiara bitumi atwerɛ ɛhɔ asɛm no akɔgyina sɛ Awurade Yesu ohyira pa na ɔso ma nipa mpempem nya bi di emmeyɛ ɛma obiara ɛyɛ pintin ɛno akyi wɔkɔ baabi no saa nkɔfo mu bebre no atin no na nyɛ sɛ bi ɔmo kotie na asɛm na nyɛ sɛ anwade bi a ɔyɛyɛ na bi a no nti ɔmo kɔhwɛ ne nsɛnkyene ne mu aduane a ɔmo nya bi die na ɔmo meyɛ ntra ti Yesu Awurade Yesu ɔmo baa ne nkyɛn no na ɔmo hu no mamenka wɔn kakra menka free 25 wɔ menka free 625 wɔ ɛba no ɔsɛ hu no no na ɔsɛ hu no ɛpo agya no ɔsɛ no sɛ Rabbi na bɛn na wo baa ha Yesu bo ase wɔn sɛ nokorɛ mesɛm ɔsɛ ɛnyɛ sɛ mo hu nsɛnkyerɛnne nti na mo hwɛ me na sɛ mo di paano no bie na mo menyɛ ntira mo nnwa aduane ɛsɛ hu adwuma nimom aduane ɛtena hɔ kɔdaa nkwa mu a onipa ba no de bɛma mo na ɔno na agye Nyankopɔn asɔ na no ɛna wɔse ne sɛ ɛdeɛ ne yɛnyɛ na yɛ Nyankopɔn nnwuma Yesu bo ase ne sɛ yɛsi wɔn sɛ yɛ ni Nyankopɔn adwuma sɛ mo bɛgye deɛ ɔsoma no no adie Awurade asɛm nie yehu sɛ na nyɛ sɛ bi a ɔmba Yesu nkyɛn na wɔn betie Onyankopɔn asɛm sɛ Yesu ɔyɛ powerful preacher anaasɛ anointed preacher ana anointed teacher a wɔkyerɛkyerɛ Nyame asɛm a de nipa ɛkɔ nkwam to wɔn nso ɛpɛ nkwa wɔn ni abere dendenden sɛ Awurade nye wɔn nkwa nti sɛ nkwa gye asɛm bi apue wɔ baabi deɛ a ɛna wɔn kɔ akɔtie daabi ne mu sɛ Awurade Yesu ɛne wɔn hyia yɛ a wɔhyira aduane so ma wɔn nya bi die na wɔn menyɛ ne ntira to wɔn baa yɛ no a na wɔn bisa Awurade question sɛ Rabbi da bɛn na aba ha sɛ yie Yesu question na wɔn bisa maka sɛ Yesu wansa sɛ ho nhia ɛbɛtwe ɛbɛakɔda ne honam nkɔmɔ ɔno nso na ɔwɔ dwumadie bi ne nneɛma bebree no a ɛka kyerɛ wɔn ɔka kyerɛ wɔn sɛ ma mo nyɛ aduane ɛsɛ ho adwuma ɛnyɛ sɛ mo hu nsɛnkyerɛnne nti na mo hwɛ me bi mo sɛ mo nyɛ aduane bi na mo di na mo menyɛ ne ntira na no na last week ehwɛ mu ahunu perishable food aduane ɛsɛ yɛ sɛ Yesu ka sɛ ma mo nyɛ aduane ɛsɛ ho adwuma ehun sɛ aduane ɛsɛ ɔmo yɛ ho adwuma no ɛho adwuma no ne sɛ ɔmo twa ho kwae no ɛkwae no ɔmo twa no ɛyɛ adwuma sɛ ɔmo kɔ hwɛ aduane akyira kwae ɛno nti ɛyɛ adwuma na ɔmo yɛɛyɛ na Yesu ka sɛ ma ɔmo nyɛ aduane ɛte saa ho adwuma anaa ma ɔmo nyɛ aduane ho adwuma ɔnka sɛ ma ɔmo nyɛ adwuma o ne mo deɛ ɔmo yɛ na ankasa no ɛne Awurade asɛm ɛnkɔ ade baako a ɛnɛ nso yɛ bɛhwɛ na yɛadwendwene ne ahwɛ aduane a ɛnsɛ ho adwuma bi sɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ monyɛ aduane a ɛnsɛ ho adwuma ti yɛ aduane a ɛsɛ yie ɛne aduane a ɛnsɛ yie enim sɛ Onyankopɔn bɔ nipa bɛ wiase no nature aprovide aduane ama yɛn wama yɛ food bebree ɛno ne yɛdie ebi ne ɛmo fufuo banku ne sɛ kenkenom ne ampesie biscuit nneɛma bebree a Awurade adaroma ɔbɔ yɛ bɛ wiase no ɔprovide saa nneɛma wɔ nyinaa ama yɛn na saa nneɛma wɔ nyinaa nature de ama yɛn ne deɛ ɛwɔ wieyɛ yɛdi a ɛkɔm bɛsa ade yɛ bio owu akyi no ɛho manfasoɔ biara bio ɛnɛ ɛna ho wɔ mfasoɔ de nature de ama yɛn no a ɛnɛ etimi enya bi die na enya bi ɛnom ne etimi tena aseɛ no yɛde tena ase nɛ ɛmena yɛ wɔ nkwan but yɛwu akyi no ɛho manfasoɔ biara ma yɛn nanso ɛnɛ deɛ ɛho ani mfasoɔ ɛwɔ daakye no ɛho hia nipa mmom kyɛ deɛ wɔn wɔ mfasoɔ daakye a ɛni awie no na ɛno ne yɛbɛhwɛ mu ne yɛahwɛ aduane a ɛnsɛ ho adwuma maka sɛ ɛsɛ yɛ aduane no sɛde Yesu kyerɛkyerɛ mu no deɛ na yɛ sɛ yɛwɔ aduane mmienu wɔ hɔ two types of food
ene ewo ho ndi di kan no eye de seye perishable food ena de tosu mienu nso ye unperishable food ana non perishable aduane a enseye na ade ba ko mo no se perishable food ne de ene obi a bitima provide bi e de amawo de Yesu yi ye no a osira aduane so na ekoye miracle food no no e de ma wo mo no obi nso bitima fa physical means bi nso e de bi amani pa ma na ye yie ye no nso me bi o say perishable food ne de o ma me bitima provide amawo me ka o parents bitima provide bi amawo o friends ho kani o kunu ana wo yere ana wo ma obusunya ana nipa bia ebitima provide ebi amayen na mom yewo ebi special food bi wode ya nature ntimi provide mayen die obetimi dia maye pa no ene Awurade Yesu Kristo sana Bible naka wo se die onipa ba no ede be mamon ene die sa aduane a enye natural ene enye nipa bi na ede ma no die na eye Onyankopɔn nko na de ma na de wo se Yesu nko ene wo sa aduane no Yesu nko on sa aduane we de Yesu nko ne wo ye divine food wo na ne no se nipa didi a obetena se da bia no onwuda na adisuan enkosi ne bebo ye bebre pa ye pa makase miracle food ne de obia Yesu ema provide wo ya anwade ema munya pa no edie ne nchenam obi nso betimi anya sika no watimi a provide wenum nyina bia manipa amanipa timi adi amanipa timi atrase anya hoden nanso divine food ne de aduane a ense da no nko de betena wada koda nkom de obia ni bi wasase we so obia nipa bia ni wiase o sa aduane ni bie ka Awurade Yesu nko na obetimi ne sa aduane na ama ne yebehwe ekwan a sa aduane efa so eba didi kano yehunu se Onyankopɔn asem mo no ye behwe aduane no de aduane ni gina ho ma aduane no Onyankopɔn asem no egina ho ma Onyankopɔn asem aduane ye Yesu kan ho asem se onipa ba ne de be ma wo mo no egina ho ma Onyankopɔn asem the food no and I said the word of God is a food Onyankopɔn asem ye aduane na ye hu adwuma we work for it the yen na nso Onyankopɔn asem aduane ye hu adwuma ana ye di nso ni ye be hwema ye be di kai akenka Nyankopɔn asem na e wo Jeremia 15:16 na ya hwe de Nyankopɔn asem e ka kire Jeremia 15:16 na ya hwe mekenka ho o se wonsem ba na eye maduane na wonsem eye mahosepe ne akomatoye mu na odi wudin atome esafo Awurade asem nie Jeremia se Awurade asem eye aduane de se wo me hu se aduane Onyankopɔn asem no eye aduane wo se wasem ba na eye maduane to Onyankopɔn asem eba na eba na be stable so na be onipa aduane to wa wutie mi bia hu se aduane a Yesu nko a na wo no eye Onyame asem a to Onyankopɔn asem eye aduane na yen hwe aduane enam kwa mienu bi so na aduane no ye beka ho asem ye behwe means aduane be fa so aba be stable so aduane no ebeba ene ye 1 ene obaye hu adwuma ansa na ba afa 2 aduane na ba wie ye hwe itin no nso de egina ho ma se aduane no aba onsa ka aduane no afa o ba bedi ndi ye hwe ni die ni itin no de no nso egina ho ma aduane no ye behwe kwan ye be fa so a ye benya na afa nso no ni die nso so no ehu asem so etesai ndi edi kan won se Nyankopɔn asem no ye hu adwuma ane ye nsaka na won nsaka wie nso a na wo aduane na wo ani nso a wonu obi a oni aduane a ekonde no eye pe di Onyame asem won nkyɛ na practice no ono obi Nyankopɔn asem no nkyɛ nyina ye pe ti itin no gina wo ma practice agina wo sa practicals Onyankopɔn asem no ni die no gina wo sɛ wo di asem no eye adwuma aduane ni suitable so Onyame asem di aba wa ye ho adwuma ye behwe kwa ye fa so ye ho adwuma aba wie obi wo kwa sori ya nkyerɛkyerɛ pa wo mu pa wo ben kwa bia no nanso wanti bi niye
Enu Nyankopɔn asɛm yɛ aduane. Nanso aduane wo na wa ani a wo kom da so wɔ hɔ. Udi a na kɔtɔ yɛ mu a na ekum kom no. To Nyankopɔn asɛm eba wi a afedi aka ne sɛ Awurade asɛm no yɛde ba bɛyɛ adwuma. Ndi Nyankopɔn asɛm no aduane no egyina wɔ sɛ practicals. Nyankopɔn asɛm a yɛ practice ye. Obi ti Nyankopɔn asɛm no amfa anya adwuma a makasa de sɛ obi a wo aduane na onnie ɛkɔm bɛkɔ so ade no. Okay, Bible no Luke chapter 11:28 ya. Yɛhwɛ Luke chapter 11:28. Radi Yesu ba no ka asɛm bi. Wɔse wɔn sɛ nkan Luke chapter 11:28. Luke chapter 11:28. Wɔse na ɔno deɛ ɔka sɛ ampara enhyira ne wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm na odi soɔ. Everybody say obi a wɔte Nyankopɔn asɛm na odi soɔ no. Saa nipa ne Nyame ahyira no. Nti ehu sɛ Nyankopɔn asɛm no obi betimi ate. Nanso onni so. Obi nso betimi ate. Obi di so. Obi waduane nanso onni. Ɛne enye sɛ ɛkɔm bɛkɔ so ade no. Nti yɛbɛhwɛ aduane ho asɛm aka sɛ aduane akɔgyina Nyankopɔn asɛm. Yesu bɛ wi ase no. Woka Bible no a ɛwɔ John chapter 4:31-35 wa. Yɛkenka Onyame asɛm no ɛwɔ John chapter 4:31-34. Ɔse na saa bere no a mu na suafoɔ no ɛbaa ne nkyɛn sɛ Rabbi didi. Na wɔse wɔn sɛ mewɔ aduane bi di a munim. Wɔnyɛ no nso wɔse na mewɔ aduane bi di a munim. Enti na suafoɔ no sɛ ne sɛ ɛse wɔn ho sɛ obi abrɛ na biribi adi ana. Yesu se wɔn sɛ madua na ne sɛ mɛyɛ deɛ ɔsoma me na pɛdeɛ na mewie na dwuma. Wɔse wakyerɛ mu Yesu sɛ mewɔ aduane bi a medie. Maka sɛ ndi Yesu aduane Nyankopɔn asɛm na odi ɔwɔ aduane ɛna odie. Take note ɔwɔ aduane odi. Onyankopɔn asɛm wɔ ne nkyɛn wɔde asɛm ne adwuma. Oka Jeremia ngoma no a wɔse deɛ masɛm wɔ ne nkyɛn no wɔn ka ne sɛ masɛm. And as a preacher who was some na wo kan so a kan sɛ de Nyankopɔn se ka no Yesu ɔwɔ aduane a wodie. Na wɔse na aduane ne sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔsoma na napɛdeɛ na ɔbɛwie ne yɔ. Ɛnyɛ wɔ yɔ nko. Ɛnyɛ wɔ tena se wɔ konko yɛ mu nko. Ɛnyɛ ɔbɔ bra pa nko. Ɛnyɛ wɔ ka asɛm no nko. Obɛfra se aka. Na nso obewi asɛm ne ka no ɛne ade ehia no. Enti Onyankopɔn asɛm no ɛyɛ aduane a yɛdie. Ɛni yehu sɛ enti Onyankopɔn asɛm wɔ wo nkyɛn na wɔmfa nyɛ dwuma. Wo nkyerɛkyerɛ me ahia yɛ kyerɛkyerɛ mu etumofo awaresɛm sɛde wɔba asɛ osiesie ho bɛma sɛde sɛ ɛkwan afa so wareɛ ne awade Nyankopɔn de tumu ɛne deɛ wɔnye ntumu ne Nyankopɔn pɛ ne deɛ Nyankopɔn pɛ. Saa na ma wɔnyina wɔ yɛ nkyɛn a ɛyɛ aduane no yɛ wɔ aduane. Na afei ni die ne sɛ yɛ practice afei Nyankopɔn asɛm wɔ yɛ nkyɛn no yɛ de yɛ adwuma yɛ di. Yɛ sɛ wo die no yɛ sɛ wɔde asɛm no ɛyɛ adwuma no. Saa na Yesu kan yɛ sɛ asɛm a wɔ me nkyɛn no me de yɛ adwuma me wɔ aduane bi a me die. Nyɛ sɛ me wɔ aduane ne wɔ hɔnwa no me wɔ aduane. Nyame asɛm wɔ yɛ nkyɛn yɛ Kristofo Nyame asɛm wɔ yɛ nkyɛn Nyame asɛm wɔ yɛ nkyɛn. Yɛ wɔ nkrɔfo bi hɔ a Nyankopɔn asɛm ɛyɛ aduane no ebi ne wɔn nkyɛn koraa o. Yɛ wɔ ɛsom bebree ne asafo bebree hɔ a Nyankopɔn asɛm wɔ yɛ aduane no ebi ne wɔn nkyɛn koraa na wɔn adi. Ɛna baabi wɔn nso Nyankopɔn asɛm wɔ hɔ pɛɛ yie paa. Ba nipa bebree nso wɔ hɔ nso a baabi asɛm no wɔn te wɔn nso no wɔn ankasa nso asɛm no wɔn mfa nyɛ dwuma to wɔn nya nkwa. Ti wo baabi Nyankopɔn asɛm wɔ na de wɔn ho wɔ ho sɛ yɛn kyerɛkyerɛ deɛ yɛ kura special teachings amfa Nyankopɔn asɛm deɛ wɔ yɛn nkyɛn paa na sɛ wɔn mfa asɛm no nyɛ dwuma a saa nipa no wɔn nya nkwa. Wo aduane a wudi wo aduane ne wɔn ani a ɛkɔm bɛkɔ so adew. Yɛhɛ no nso nti Yesu wɔ se wɔ Nyame asɛm na Nyame asɛm no ne botaa ne sɛ ɔde yɛ adwuma. Wɔ sɛ ɔbɛwie adwuma ne yɛ na asɛm yi ɛbɛboa yɛ bebree paa yie paa. Yɛdi kaa ne sɛ Nyankopɔn asɛm yɛsɛ yɛ aduane no ɛma directions. Wɔn sɛ Nyankopɔn asɛm ɛma yɛ directions. Meka sɛ mewia na mebɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ ho adwuma. Sɛ dɛ meka ne die no me free two na me de akɔ one na timi aboa na sɛ me free one akɔ two na nso adesua mu de me free two na me de akɔ one
e be hwe kwan aduane fa so ba ye kwan be fa so ahwe aduane na kira kwae aduane na abawie nyame asem na ba abaye nche awie afa asem na abaye nche saa dabi nyame asem ma direction aye do's and don'ts menye we ye we e kire ye se ema ntare a wo monhye so wo ba nyankopon asem kire wo se nhye ntare ntiantia na wo ankasa wo ye Kristo ni ba na wo ntare ntiantia wani ngu nyankopon asem kire ye se ema etira enyi nyankopon je tuma mbeka ho asem ye wonwi mi wo ha ye mfa nkwa wurade anim kura ye mfa nkwa nyankopon anim kura enyi bebre ho ye mfa nkwa nyankopon anim ye beka ho asem pa yi pa ni a kire na ye Kristo ni ba hu se de esa wo si bo bra afa ni ye beka ho asem na die ka na se ene wo nyankopon asem kire ye se ye mo mpaye ni ankonso wemu wo asem no se bo mpaye na wo bo yes aduane abesu tables ne se bo mpaye bo ene aduane wadu anan no na wudi woye na wudi no fasten ekire ye se Kristo ni se ye akom chene fasten ka nyame asem ekire ye se yesi nye no ebra ye hiase evangelism yenkwa evangelism yenya sempatere yenka sempa nkyere wo mo ente nyankopon kwade asem no nyame asem aba ye nche direction nyankopon asem ma ya kwankyere nyankopon asem tu yefo nyankopon asem tenetene ye ekire ye de yenye ekire ba bia yesa wotena eni ba bia nisa wotena enkomo ayesi ye die ni nkomo ayesi ye die se de wo se esi ye ho ewo unbelievers m wo mo anyi nyankopon ni ye abraba yesi ye bo yetifi a ni ma bia ni si ye ne de wo se ye nyankopon asem kire se wo se ye ma giving se wo ye Kristo ni na wo sum nyankopon wa usika na nyankopon ode obo ama wonya na fa bi bo nyame adwuma nyankopon ayanhyese so Kristo ni bia na wo bo nyame adwuma ma nyame adwuma koso ayanhyese ye nyina timi dondo ye ho ne timi bo ankrofo no so obi a oni bie na nso ngasem bia ma bo obi a oni bie ntino afa de no ano nyankopon awi wa me mfasika bia betum offerings me ma no na nhyese wo bo nyame adwuma so wie na akwa asore na wo bo asore dwumade ma asore to mpon so a afa ye no ano da bi nyankopon asem ema ye direction e wase ye communion ekire yense yenkwa edidi kronkron afi so we must fellowship with other believers, true believers. I say any awofra wo mu adi nyankopon de enya esom yenya ko tie na me asem ehiehyia mu ayenkofa onim ga asem ya Kristo ni me na me nkwa me trase no nyame asem nkire sa anti nyame asem ya aduane abesi upono so afi aduane se wudie ne se wo nyame wodi asem ne adwuma obetuma kotu nsem ebere pa yie pa na nkotation yanka so bekotu nyina no onfa nya hwe o waduane woni waduane ese wudie nti nyankopon asem e kire ese de ese boy holy life kronkron ye abrabo nyamesuro nti na wase ensa na omo wote masem na odisuo Yesu ba wase de o ka John chapter 14 a wase de o ma sade na odisuo no won de odome nti o waduane wudi a nyankopon asem ya aduane Jeremia se ya ba na makoma tomiyam madie na medie nyame asem ni wa ye ni aduane bi ebedie ye bebonfon ye nya kase wa brabom o nyame anim nti ye no so pa ye pa de Yesu ka kire o mo se na fa ye hwe nti obi a odi asem ne eya dwuma no ono ne nyankopon adu anan ai nyame asem no odie na ye hwe wo se do not labor for food that perishes and by the kan munya aduane esa hu adwuma se gen kan no afa ye hwe kwan ya ye fa so ye aduane no ehu adwuma na sei ye se de ehu se aduane na medika ka se aduane na besu table so aya da na besu table so ekwan ba na ebe fa so be nyame asem bituma ba ye nkyai ekwan ba na ebe fa so anya nyankopon asem eno na me ba so no ye baba ye hu adwuma na ye hwe enkrofo ne ye hu eye aduane ye nsa hu adwuma wo mu twa akwan ekwa hwe aduane adi eye bere eye adwuma eye ebere na wo mu nyaaye eye bere wo mu nyaa bere eye kontwa wo mu twa akwan di ye baba ye mfa nko ye no no ne ye hwe dia omu nya adaaje omu nya bere se ekom ne wo a onhwe aduane akira kwayo se ekom de wode a nyankopon asam se nsa na omo a tene ne kom ni ne su kom de wo no ba ma wo mo amen nyankopon asam no se ho kom ne wo a onhwe akira kwae ne mpo nyankopon asam kwa aduane kwa yesu wo na woni wo no na woni hu anedi enso appetite ni won so a woni ne ye se nipa no wo yare endi nyankopon asem ya aduane kwa bebere kura no enam se sebe omo abofunu bi enya wo omo huhum abofunu bi wo omo so ntino nyame asem kwa nyame asem ya aduane kwa omo ni ekoma no pani ya pia to agu
Sani pa ne wonue. Ti ye hwe kwan ye be fa so ye aduani ye nsa betimi aka. Ye be ye ho adwuma. Na ye ho adwuma no. Ene se okristo ni bia de dika no. E wo se etimi eyi ebere bi si wo within 24 hours ni mu. Na de twan awurade anim. Wo ye kristo ni a de dika pa wo so ye ne se within 24 hours no. E wo se wo yi mu ebere ni bi wo keti ebere bi ma wa ho. Na wo de twan awurade anim. And then one can say your private or personal devotion for God to speak to your heart. So the baya nyankopon betumi akasa kire wo wo de twan awurade anim 24 hours nyankopon de ama ye nyina de tena se nyina no o pemu obayi mu bi se do hwe ba ko pe ana 30 minutes ya and wo de twan awurade anim for one can say personal devotion na wa watena se na wa manyankopon ene wakasa through the Bible nyankopon akasa kire through the Bible. The Bible reading mra wodi ebe Bible reading wodi obenya mra wodi ebe sunya mi asem studying the Bible after meditation after so obeya research obetna se ne wa hwe Bible mu enye ne kenka no nku o kenka de nya no nkwa na meka se o kenkai no ne mom wodi ya nhwehwemu nso o wankasa wa ho adin mu ene wonyansa mu de obetimi yaye ye he no nso ya fe wonyamre usua Bible no ene wa kreti brebi ama ho na fe nyankopon no wakasa na fe no so da nche nso a so da be ya obeti nyankopon the voice of God na fe we say onya time to pray as a good Christian you have to seek God deeper in prayer say Christian ni bia de say onya bread bomb paye say da be ya nyankopon ase no mbetimi ya da ho ma wo na nyame asem no woten so a obetumi de adwuma na fa yemra wokenka Bible na woti ase no wonya duane a wudie no onsan krofo ni omunya amre omutwa akwai wonso wotena ase na fa Bible na bre adwuma na wo ye na esa wo create bre nya bre bia esa wo de kwa adwuma na wo de yesa ade we nya bre na wo de kwa ye obi adwuma na wo de be fa Bible na wo de akenkai ni mo lesser time wan kasa wo lesser time tia wo wonya bre be tia wo a ni mo nya obi bre a wo de ye obi adwuma no ebra wodi ko school ebra wodi ekosu na de kan Bible unya utie ni wo classroom amna wo kire na ho na wo kan Bible uya warefo ba warefo nya ebra woni kunu koda enya fe na ho na honhoma ba wo kan Bible no so unya ebre ama wankasa ebra ebetia wo wankasa nya ebra woni kuma wo vanse bi woni kuma wo tena Bible ho na wo da ana mra woni kuma oka woni otu wani ba bi enye yie no saa na de bom paye pebre papa ebetimi aboa wo na twen awurade anim so de be nyankopon asem no mbetimi ada ho ma wo wan kasa ba wan wunya bra ma ho de mi kan eno no nti ase ne hu se e wo se nipa bi anya bre ma na ho we de wa wo bre eno da nchen so a afen so ade ba akonya mra wo makasa nya mra wan kasa wodi ye obi adwuma efie adwuma akwara obepra obehunguko obeyade no saa me na wafa Bible so kenkai no ye sala me nyina wie na ebra betia wo bra ye wa ankasa wo bra wo de honhome no emu bi na fa mawurade na nya obi bra wo de ye na adwuma mo yensa no nso te ebra so kwadwuma ye adwuma at the same time so no creative ebra ma ho na fa enu ati ehun se eba saa wo kenka Bible no na obi kenka kire wo a obenya information free Bible no mu na Bible no ba kire de esa wo ye na me asem no ehun adwuma na wo ye no afei woni a Christopher for nso be hyiam group studies obekwa sore na oni agidifo nso akohia ne wati na ngopa asem ekwanya me asem fa so ba ye nkyene se yetie we listen to the word of God. Faith comes by hearing and hearing of the word of God. Didie ne beba enam say preacher bi a nyankopon anoint no ana teacher bi nyankopon asra no ngo no wo kire chi nyankopon asem na wotu na wutie bi no na nyame asem na ba wo nkyene na wonya bi ane no or provide food ma wo kinka Bible ne Bible no em wo bi ane wutie Bible mo nsem afiri obi a ono wa bene na onim nyankopon asem ho no na nyankopon asem na ba wo nkyai afi wo kwa yefa so ba afi di wan kasa no obekwa sore na wakoti nyankopon asem ne se preacher bia preaching bia na wutie no preaching a ekasa kire wo ekasa kire honhom na ema wo firi nyankopon ema wo tenka se nyame bi wo se wo som no na ema wo twe ho fira de bone ho ne preaching bia hu ne kon hu ne nan na meka won asem ti okwa sore ya hwesa sore na wo kono ye kire ntere bapa
because aduane mi de ma wo se aduane boni bi ne de mo de we yam hwe se si a ubenya spiritual barrier se si a amwa ye so ye nya aduane papa nya Nyankopɔn asɛm na no atinya bari ye kra ti wa wotie me he no nso na fe no da nkyɛn nso a oka baye bo no a won se beriafo no nya abrɛ hwe Nyankopɔn asɛm kan Acts chapter 17 10 to 11 kenka Acts chapter 17 10 to 11 wa twe was a beriafo no o me hwe Nyankopɔn asɛm da bia o nya amere kreti ta me hwe Nyankopɔn asɛm to mo san sama Paul reka no etesa research on say o mo hwe ye o mo hunu ye mo hwe na mba hunu mumbom na obabia mo Nyankopɔn asɛm kwa ya fa so ba won kyɛn ni onti wonye we ni mu bia wa won kwa so papa bia nkoti na me asɛm won so angon ka Bible woni time bia ma won hode ya ebe de Nyankopɔn asɛm ya bia na etimi ba won kyɛn Nyankopɔn asɛm efi Nyankopɔn kyɛn na eba but ye twɛn Awurade anim ni enya Nyankopɔn asɛm Mary oka Bible no a Mary nya abrɛ etna Yesu na tie na asɛm Luke chapter 10 38 to 41 Luke chapter 10 38 to 41 oka Bible no a Mary otna Yesu na ase etie na asɛm Martha wanya time wanya ne nkwaje wanya ho adwuma o jare na wanya adwuma aduane ɛsɛ ho adwuma ebra asan ko de ye ho mfam ho adwuma no wo de ye ho na mfam ho adwuma ebra ehia sa wo de kwati Nyankopɔn asɛm no wa ye adwuma brɛ na otwe no mu nyina wa brɛ da fe ne kwasi ada na sɛ me nda na wakɔ asɔre a afe ne wafa ne magu wo asam na ne won home emra odi be akwati Nyankopɔn asɛm no wanya bibia firi mu no wa okenka na wutie bi so firi nkɔfo nkyɛ wo mo Nyankopɔn asra wo mo na wutie na wunya asɛm na asɛm na eba wo nkyɛ ye hia no nso na ade arewo se mebre pa ba ko no se ye wo poor Christian home ho poor very very poor Christian home poor Christian home na ko se family a o mo nya devotion awarefo bu wa o mo ya awarefo pa o mo no matafie a o mo from say o mo ye Christopher fie na so family devotion pa se o mo credit time bi no o mo ni Bible study hour bi a ho the whole week ni nyina no 7 days no omanya kwa so do ba asa eduru omtifia a enwumere obi ahwe ni TV obi a nkwada nyina obi a anti family no amoso ya Christopher no omuni dabi ho a omoyesi wo se ebia wo de wanya kura no proper Christian home a omunsampa nkofo omoni abre omye serious person sum Nyankopɔn no omo fie a omunsampa Christopher fie at least 1 week no ometuma yida ba ko asiwo a ye do hwe ba ko pɛ na abusua no obata no papa ne mma abusua no afa onyame ansɛm no mo dwendwene ho ba omo ye Bible studies omo to omo asiwo bɔ mpaye wo mena omo de bɔ mpaye be my friend was a family head now so on to organize and am nyina hu se wo yakoya poor Christian wo yakoya poor family head because poor family house no hu sa na ma nyina ho na obu wa na onim sa yesa wo ye ti wo wonim sa yesa wo no wo yire na wo ma ene abusua no amose mo fra mo sam ya Christopher fie no muntimi nyi dabi nsi ho na wotwenim ode na wotwene kwa ode wantimi kura no one day 1 hour Paul yisi wo na wone wo ma no wo yire ene mo abusua no mo fra mo sam mo ya Christopher Christian home no montemas na monfa Bible na montumo hofo na ankasa nche na emfa kuriyam emre mo na oka Bible no a ye nti wanyina ya kwan ya nyame asambit mafa so aba nipa enchen ti wa wotie me se ame bo meka family house once Christian home once ampa ye pa na amaye twa efie na yakono ne fie ne tana na ya nigie ti ye no nso Nyankopɔn asɛm no ye hwe kira kwai wo ka Amos nwoma no a Amos chapter 8 11 to 13 wo se na bi ba ni ba bedi ntina fra puoye akwatoye se wo hwe Nyankopɔn kira kwai o mo ye ho adwuma nanso wo so wo mu nhunu o mu Nyankopɔn asɛm no na bi di ani mo ba fa ni ba ba se ye be ye ho adwuma no nu o fra puoye ni wo kɔ atifi ni wo kɔ na afo no o hwe akira kwai no adwuma ye aye bra obi woni bra kura amawurade nanso ebre beba dia ebre bi di ani mo eba dia afa obi abegya de ho ye ya ye busy woni ma bia ewa wiye ye ho enema bia etwa mo eno ne ye haye ho
obi a doctor akwetena consulting nwa wa bro office wa ye dwuma no wa ndi afedi ono ne nkwagye hu adwuma ne wonye taxi driver wa ye dwuma no wa Sunday nyina ne Saturday nyina every day bia no oba afia wa bere odwadini akwetena wa so ne ma no sa store akwetena no wa bere oba ye no pam odidi bi no no ato hwe nya brema ho ne de wo ye nyina wa wiye ye de ye nyina na wa wiye yo na de eni awie no eno na meka ho asema kire wonte ne wo a wonfa ho ma awurade na wonya nhwe nyangopa asema kire akwan no na me bɔ mpaye won so nyangopa asema wo nche na won pade se no wo adua na nso wuni wo a won so ni aduane kura na wadie no metu mensa afro se bra na aduane bi kɔso ɛwɔ yensia mudi ase bra na bedi bi na ɛho bɛyɛ wo de pa yie pa me bɔ mpaye ama wo se ene wo a wonya mfa ho ma awurade no fa ho ma awurade wate wo a wayɛ mmere sɔre na Awurade ehu mmɔbɔ asafo yehu a mede matiefo nyinaa hyɛ wɔn nsa ene wasɛm aba ne sɛ asomdwie ene wɔn nhyira edi nsɛm yi akyi de Ghana man nso hyɛ wɔn nsa ma wasomdwie ntena wɔ man yi mu ɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen yɛda Awurade ase bebree sɛ Awurade ankasa nam apɔso kwaten so na ɔde nsɛm a emu ohwam ne mu ɔde sei pa abrɛn non perishable food aduane a ɛnsɛn